Nsa na nipa ɛreba asase so no na aliens bi ɛwɔ universe ne mu dada. Planet bi a yɛfrɛ no Somaris mu no. Mills ne ne yere Alia ɛrehwɛ ɔmo ba Naveen a ɔdi agorɔ ɛwɔ beach ano. Na ɔka kyerɛ ne yere ne sɛ wɔanya 2 years contract bi wɔ adwuma mu. Ɛfiri sɛ ɔpɛ sika de asa ne ba Naveen yareɛ. Mills san ka kyerɛ Naveen de obesi de ne nsa abɔhwɛma. Ɛha nso Mills ɛyɛ pilot ɛwɔ spaceship bi mu a ɛcontain crew bi a ɔmo cryogenic sleep mu. Ɛda bi meteorites ahodoɔ bi hyɛ aseɛ sɛ ɛhete ship no ma ship no sɛeɛ. Nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyere ne ho alande ship no wɔ the nearest planet kwan biara so. Ship no mu breaki into 2 parts na wekɔ so no na Mills ɛredwendwen n'abusua ɛne ne babaa Naveen ho. Minute bi akyi Mills ani so tetee no na ɔnya alert sɛ ɔwɔ unknown location. Ɔde ne astronaut suit ne hyɛ na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛhwehwɛ damages a ɛka ship no. Mills ɛfiri spaceship no mu na ohun sɛ abɔdeɛ foforɔ ɔmo ho ɛwɔ around hɔ. Ɔsan hu ne crews a na ɔmo wɔ ship no mu a ɔmo wu na ɛyɛ ne ya paa. Mills ɛsɛnde SOS message sɛ hwehwɛ sɛ obɛnya mmoa ɛfiri sɛ na ɔnni anidasoɔ biara. Ɔyɛ sɛ ɔbɛku ne ho nanso na ne ba no memories ne wɔ n'akyim nti ɛno ma ne gyae. Ankyɛ bia na ne computer no detectee sɛ biribi wɔ around hɔ. Mills ɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛhwehwɛ ade koro no ohun sɛ ne passenger a yɛfrɛ no Koa ɛda so te ase. Ɔfaa ne sɛ ɔde ne kɔ spaceship no mu na bere a ɔkɔ no ohun sɛ aboa bi a ɔso paa ɛnan adorɔ ɛwɔ fam hɔ. Ɛno ma ne bɛda adi sɛ baabi ɔwɔ sisi a no ɛyɛ asase so 65 million years ago. Nanso sisi a no dinosaurs na agye so afa. Ɔmo kɔduu spaceship no emu na Mills ɛkɔɔ so dwendwen ne babaa Naveen ho. Adeɛ kyee no Mills yɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ akɔpɛ mmoa ɛde abɛsave girl no. Mills kɔ abɔnten na ɔkɔhuu sɛ enumpa kɛseɛ bi ɛda land no so a ɛkyerɛ sɛ dinosaurs no ehu paa. Wɔanhu ɛna ɔkɔtua hot geyser bi so na ɛblastee a na ɔnhu bi da. Ohun sɛ biribi ɛreshine ɛwɔ mountain no so na ɔscanee ehun sɛ ɛyɛ the other half of the ship na. Ɔredwen deɛ ɔbɛyɛ no dinosaur ketewa bi ɛbɛto hyɛn no so na ɔne no prɛ so ma afi deɛ ɔtumi ku no. Ɔtee noise bi na ɔyɛɛ sɛ ɔkɔhwɛ ade korɔ no ohun sɛ girl no adwane afiri ship no mu. Otu mmirika edi n'akyi ɛkɔpem sɛ ɔmo mmienu ɛkɔtetɔɔ amena ebi mu. Ɔmo ma ɔmo ti so na ɔmo hu sɛ dinosaur bi ɛwu ɛda hɔ. Kwansi na nnua no ahyɛ aseɛ ɛwɔ so na ɔmo hu sɛ biribi kɛseɛ bi ɛreba ɔmo so. Mills ɔkɔɔ mu na ɔde no kɔɔ spaceship no mu. Ɔmo kɔɔ ship no mu na ɔtry sɛ ɔbɛ explain situations na kyerɛ no. Nanso na ɔmo ɛnka the same language nti na girl no nte aseɛ. Ɔyɛ illustrations bi ɛde kyerɛ ne sɛ ɔnya abotrɛ na ɔtwantrɔ ɛkyerɛ ne sɛ ne family no wɔ the other half of the spaceship no mu. Koa ɛkɔhuu Naveen recordings no na ɛbɛda adi sɛ first year ne papa etu kwan no. Ne yare no mu yɛ den ɛma yɛde no kɔ hospital na ne bufu sɛ ne papa ɛni ne nkyɛn. Mills ehun sɛ Koa ɛhwɛ video no na obedum video no na ɔka kyerɛ ne sɛ ɔmo mfiri ha nkɔ. Akwantuo no hyɛ aseɛ. Mills ɛboa Koa ɛwɔ akwantuo no mu ɛma ɔmo bɛyɛ close kakra. Koa ɛni ha akwantuo no na ɔfaa berries bi ɛwɔ fam ɛto bɔ Mills. Mills ɛscanee berries no na ohun sɛ ɛyɛ poisonous nti ɔka kyerɛ Koa sɛ ɛma ɔmfa bi. Ɔmo tee sɛ dede bi wɔ hɔ na ɔmo hu sɛ dinosaur bi aka amena ebim. Koa yɛ n'adwene sɛ ɔbɛboa no nanso Mills yɛ sɛ ɔstope no because na yɛhu. Nanso Koa ɛntie nti ɔkɔboa Koa ɛma ɔmo esave aboa ne ntɛm. Aboa no firi hɔ a ɔkɔ no mmoa a ɔmo so ɛsene no ɛbɛkum no. Mills ɛsɔ Koa mu ɛde no esie sɛnea ɛbɛyɛ a ɔnhu nanso ohun deɛ ɛkɔ so biara no ɔhyɛ ase sui. Dinosaurs no kɔɛ no ɔmo to ɔmo akwantuo ɛno so na ɔmo kɔduru nsutene bi ho. Koa ehun flowers bi na Mills ɛde hyɛ ne tirim maa no. Mills ɛscanner no ɛlusi signal nti ɔyɛ sɛ ɔforo dua ɛde ascanne. Aboa bi besi ne nsa so. Ebu no firi soro ɛma ɔtetɔe ɛma ne nsa bɛwɔ fam ɛma emu bui. Dinosaurs bi ɛhyɛ aseɛ sɛ ɔmo bɛn hɔ na deɛ ɛbɛma ɔmo afiri wɔn ntɛm no Mills ɛma Koa tia ne nsa no so ɛma ɛyɛ straight ɛna ɔhyɛ aseɛ eshuti ɛmoa no.
Ɔka kyerɛ Koa sɛ ɔntumi mfiri baabi ɔmo hɔ no. Na ofiri hɔ no, ɔsetee small bombs ma ɛkum half of the dinosaurs. Koa ɛrepɛ ahobanbɔ wɔ dua bi ase no, ɔmo hyɛ aseɛ sɛ ɔmo bɛto ahyɛ no so. Nanso Mills apue hɔ na ɔkunkum ɔmo nyinaa. Koa hyɛ aseɛ suru akwantuo no, na Mills de ne tena ase bɔkɔɔ na ɔmaa no space kakra. Mills yɛ sɛ ɔde hwɛso no a ɔkyerɛɛ ne babaa Naveen no ɛbɛkaame ne down. Na Koa nso gyee ne so wɔ ɔkwan a ɔmo nso family ɛfa so bɔ hwɛma. Ɔmo tɔɔ ɔmo akwantuo no so, na ɔmo kɔduu cave bi a ɔmo bɛspend night no ɛwɔ. Mills setee sensors bi a ɛbɛ alert ɔmo sɛ danger bi ɛrebɛn hɔ a. Mills yɛɛ sɛ ɔreda no, ɔdwendwen ɛda no a ne yere no ka kyerɛ ne sɛ ne babaa Naveen ɛwɔ hospital hɔ no, na ma ɔsui. Ɔtoo n'ani hwɛɛ Koa no, ɔhuu sɛ aboa bi awura n'anum, nti ɔkum no na ɔmaa ɔfee deɛ ɛkɔɔ ne mu no nyinaa ɛbae. Sensors no hyɛ aseɛ sɛ yɛdetect biribi, na ɛyɛ dinosaur kɛseɛ bi. Mills starte shooting no, na ɔne Koa adwane ɛwura small hole bi a ɛwɔ cave n'akyi. Ɔmo yɛɛ sɛ ɔmo ɛrehwehwɛ kwan apie, nanso dinosaur ketewa bi di ɔmo akyi. Afei ɔmo huu sɛ ɔmo apem, nti Mills ɛhu akwan ketewa bi ɛwɔ mbotan mmienu bi ntam, na ɔyɛɛ sɛ ɔbɛtutu ama no ayɛ kɛseɛ. Nanso na nko nti n'abambui. Koa ɛhu sɛ Mills agyae no, ɔkaa sɛ ɔnkɔ so try again na ɔkɔɔ so mention the word family. Mills bɔ mmɔden sɛ ɔbɛka kyerɛ ne sɛ n'abusuafoɔ no ɔmo nyinaa awu, nanso na ɔnte aseɛ. Mills de bomb bi ebie ɛkwan ketewa kakraa bi a koraa bɛtumi afam. Nti ɔmaa Koa di kan no maa ne bombs no bi hyɛɛ ne ho de bɔɔ ne ho ban. Koa ɛwe afa ɛkwan ketewa no mu na ohuu sɛ ɛkwan da akyire, nti Mills yɛ n'adwene sɛ ɔbɛdi n'akyi. Nanso ɛbu guu mu na ɔne Koa lose contact. Mills tee noise bi, nti ɔfaa ne tuo no san scanee na ɔhuu baabi a dinosaur no wɔ. Ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔshuuti, na aboa no attackee no ma ne tuo no gye firi ne nsam. Aboa no grabee Mills na ɔkaa ne nsa, nanso Mills ne no prɛ so kɔpem sɛ ne nsa kaa ne scanner no, na ɔsetee sound bi de distracte aboa no ma no kɔfaa ne tuo na afei ɔkum no. Koa pue abɔnten, na ɔnam forest no mu no, ɔhuu dompe kɛseɛ bi a ɛbɛtumi ama ɔde ayɛ weapon, nti ɔde berries no bi kyekyeree ho na ɔde hyɛɛ ne baage mu. Mills apue firi cave no mu, na ɔhuu sɛ meteorite kɛseɛ bi wɔ wiem, nti ɔscanee no ɔhuu sɛ ɛbɛtumi abɛhɛte asase no so in a few hours, nti ɔyɛɛ sɛ ɔkɔhwehwɛ Koa. Ɔtee sɛ Koa team, na na dinosaur bi na ɛreba ne so, nti Koa adwane kɔhyɛ dua bi mu, na Mills nso tuu mmirika dii n'akyi, nanso ɔte hwee, na ɔkɔtɔɔ quicksand amena bi mu. Ɔtrae sɛ ɔfrɛ Koa, na Koa tee Mills nka, nti ɔde akokoduro kɔfeesii dinosaurs no, na ɔtotoo bomb no bɔɔ no maa no wui. Na afei ɔkɔɔ baabi a na quicksand no wɔ no, na ɔboaa Mills ma ɔfiri quicksand no mu. Ɔmo de anigye haagee, na Mills akyerɛkyerɛ ne mu sɛ meteorite bi ɛbɛhete planet no. Anadwo no, ɔmo tumi kɔduru mountain no so, na ɔmo huu the other half of the ship no. Mills de ne computer no confirm sɛ rescue vessels bi ɛrebɛfa ɔmo. Koa huu sɛ cryotanks no asɛe, na ne bo fuu Mills sɛ ɔtwaa ne ntoro, ɛfiri sɛ na n'abusuafoɔ no nyinaa awu. Koa esui, na Mills nso yii Naveen picture na ɔkyerɛkyerɛ ne mu sɛ ɔno nso alusi ne baa Naveen berɛ a ɔreyɛ adwuma no, na ɔmma ebi nsi bi. Koa haagee Mills na ɔpaa ne kyɛw. Ankyɛ ɛna smaller pieces of meteorite ɛyɛɛ sɛ bɛtɔ asase no so, nti ɔmo kɔwuraa emergency pause mu. Mills yɛ sɛ ɔbɛpushi launch button no, nanso meteorite bi ɛbɛhete ship no, na emunimuni ɛfiri mountains no so. Koa ani so tetee no, na ɔprɛsee launch button no, nanso ɛntumi alanche. Mills ani so hyɛ aseɛ sɛ ɛtete no, na dinosaur kɛseɛ bi ɛbɛ attackee pod no. Dinosaur baako nso ɛbɛka ho, na Mills yɛ sɛ ɔyɛ ne tuo no. Dinosaurs no atwa ne ho hyiae, nti Koa kɔfaa Naveen tapes no, na ɔbɔɔ no scanner no so ma ne create hologram of Naveen ɛwɔ ship no akyi. Wei distractee dinosaurs no ma ɔmo kɔ attackee hologram no first,
Na wei ɛma Mills apie na wɔkum dinosaur no. Ɔsan kum baako no na ɔpɛ sɛ ɔattack Koa ɛne Pause no. Dinosaurs baako san di Mills akyi na ɔde no kɔfaa hot gases no so ɛma hot blast of water no egu n'anim. Koa nso de ne weapon na ɔprepareɛ no ɛbɛwɔ aboa n'ani ɛma ɔtɔ fam no ɔsan tetɔ hot gas afoforɔ so ɛma finally egu no. Mills ɛne Koa adwane kɔɔ pod no mu ansa na meteorite no ɛhiti asase ne so. Na Pause no ɛguide ɔmo ɛma ɔmo ɛkɔ meeting point a na vessel no ɛbɛtwɛn ɔmo wɔ hɔ no. Mills ɛkata n'ani na ɔdwendwen ne babaa Naveen ɛho na Koa ɛkyekyere ne werɛ. Like and subscribe.